che ekropon ye de nanu man fiti you fit chebi ana achem obetin ekropon penisi wode anafo ko dabre mo chire wa pantu na okowuro bi outside so pe be anu si bi da bia me da ngai ma ne me yere ne me ba ba da so o betina ha awde tie tie dan na do che ba to ara point so yetum e bia na ofiwura no o danna o do opre ibi obepra no akoto fo o da nwani no bi enu a so atum no atie mo no onye be pada dia tretena wa tutu tretena ya kuti se ebedu ruwa man probi ifia man probi no itu so bai itwani nyina atia ade ebedu amanfo ene ye fra won sori nananom sori mu babia yatena na yetu afi wo no woni ene nanom bo wo ho atenase ko se nsori mu ayimfo bi wi ayim ya wi adesi wi woni wo sie wo amane nyina kotwa ho editi mpanisi wonwinam ya uja na finte sunku nantew isi bedidia e kai e de nanoma ebe chichi kurowi wa manfo so na yenso etimedidi eniti de rekro ekura manprobi e bi ekura pimti ni ekropon fruma sedo e kwa ko kai nananom ye no nga befi abeto isedidi akose mu no na yewo nkomwe som a wofre wo koman sampanyi ne bekwen chichi ekropon na ekropon chichi ni mu no ade how be buy ade okum be buy Kwame na sa akwakoku bebre eyi be ye santefo ene ekuapemfo okon uyi akwam uyi sokode ene ne yakeka ho fima eyi be ye santefo ekwan oni be kwen ewo ekuapemra itie mane se ye de no se tutu a odikan ana eja owo no efi obosomase ti ha no tenani don't confirm not cia say ye sia bi atipengori obi a ye hunter or ya hayofo yo ti obom ekosie ekosom ansasa sreku eye nanu wase hina nne okotichi akwam ti won me ba nan na okoi na ohina no fie sante bai ne dom so ba be ko e bi soro ha abe na nipa tongbre wo tomuso wo chirebo bunkam wo okuma oba be tong won e bi akosom sa okunu mu no na yetu yade nanom akwamfo sosa ye neti aye mbre aye miako ye santofo be dey ha fight ya bokwamba no mo dwan maso na mutie mia na me hwehwe bia bi ndi oki ene broda mbra ofra wa asene nkwanta yeka abusua atiti akropon e won ewe akropon na aya ya bobonton eduana asona asakiri aguna bretuo eyi a ye mo asene dinwo be bi asene abusua akropon aso asene fu akropon kroni be di won sem wo di so ya sona fo fi okomu bai do e do be wo metiko won asem proporo wa ke akropon enyo chiam ya si edufi sa ofia kese na ewu ekropon no ya asene fu a
wɔde tɔnkoa bɛgum na wɔtɔn wɔ ma aborɔfo nti yɛne nanom baa no ɛsantefo atintim wɔn anya dɔm support wɔ yɛsɛ no wɔn ahu grounds yɛwɔ nkɔmɔ sɔn a wɔbɛkyekyɛ kuropɔn a ɔpani bi na wɔfrɛ no ɔkoman ɛsarikofi agua no ɛnɛ apainta wɔ kuropɔn ɛkɔnwa ne baako ana dibia baako ya ba ho ɛyɛ Nana Kwame dɔnkɔ kisienu ɔsɔ ya krahene ɛwɔ sɛ agua no ho afɛ bi lawyer bi a wɔfrɛ no Kwapɔn ɔbɛsom na n'ofusu nyina pente ɛyɛ kan mmerante yi na ɔbɛyɛ akrahene wɔsesan no bɛyɛ ne dɔmakwa ɛne yɛte yi dɔmakwa ɛwɔ ahemfi abro sɛ ɛwɔ akonwa a ɔno nso frɛ n'agua ɛsare kofi agua ɛwɔ abusuakoro ne ofikuru na mu ɛde mo sanma akyi biewa baabi a yɛte yi ɛyɛ beaeɛ a yɛde nanom fi amampro bi bɛkyekyɛ kuropɔn na ha no wɔn anam nkwan a wɔnam so ɛde kyekye kurowe kuropɔn nti ɔwɔ biara bɛ kuropɔn a ha no no so nam na ɔde abɛ kuropɔn yɛde nanom kuropɔn fo no fi ɔkoma bɛto yɛ santefo na wɔn ante wɔn ho ase wɔde atuo ne ase kan etu wɔn so sa no wɔn ne wɔn de si ania bɛdu kwantakasi so ɛha na osantini a ɔgye ne wudi na wabɛn ɛbɔ yɛne na ɛyɛ ɔkoman ɛsarikofi etuo owu patra prɛko pɛ na ɔhene wu otua no sekanga no na accident mu a osa ya atɔfo wu ɔmfa amu no ɛnkɔ fie ɛna wɔmfa no nto baabi a nananom ahemfo nso bi baabi owu tɔɛ no sie ɛwɔ yɛne ɛwɔ ha yɛba yɛne na Sarikofi nnae so ɛnam sɛ ɔyɛ ɔhempɔn na ɔka tumi a ɛkyekyɛ kuropɔn ho nti wɔyɛ ha asase soronko yɛ na ade hyesase a wɔmfa fi ne musu na mumroto ɛmmɛ kurom ha sɔɔko no mu etimi ne sante kwen edi sante fusonko ni eje wɔn nsɛm tumi ye wɔn bi biara na ekura wɔn yɛ no ɛma yɛ tumi a ɛnɛ edi twodwira sɛ ne yodwira da dwoda yɛ de bɔ kwan akɔfa mpani aba ɛsɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn werɛ wɔn mogya tɔya ɔkwan da mu ma yɛ yɛtumi ne yodwira twa yɛ yɛ kai wɔn yɛ ba yɛ bɛyɛ nsaman bi ano ɛde ama nsamanfo a wɔbɛka akwantefi a ɔpɔ yi mu mpanisi wɔn nam nya wogya nti yɛ kai mpanin ɛnam Sarikofi wu so ɛne sie a wɔsie de wɔ ha nti ɛbae sɛ ɔtɔfo biara wu ana obi wu atɔfo wu a wɔmfa de mɛsie na wɔnsie no yɛ ha bɛyɛ atɔfo asie nti sɛ wɔbɛtɔ mo nenanom ne mo nanom na mo tena wɔn nkyɛn tie wɔn kɔmodi ne wɔn kasa yɛ ana kuropɔn mpanisi ɔsaman bi ti adobesum a oguare ne mɛne do wɔyɛ aman yi ne si nkyɛn sabiri ɔkwan mu nna hɔ ɔkwan na si sɛ nipa ni nyinaa wɔn fini àwọn anam ɔkwan a wɔfa so kwakura ni sɛ bɛkɔ akura akɔfa mpanin aba fie na kronkron mu na fi nka wɔn a ɛsɛ sɛ yɛba yɛ ne yɛn nanom a ɛkɔɔsa bɛkasa wɔn ama ne kwan so na yɛyi wɔn si nkyɛn yɛyɛ wɔn de ma wɔn to wɔn pon na ɛfɔ kwan dɛm na yɛkɔfa nananom a wɔkɔ wɔn krakyi wɔn ama ne mu yɛkɔ kora wɔn yɛde wɔn ba fie yɛne yɛn bɛdidi ɛwɔ ha na ɛwɔ ha sɛ yɛbɛka yɛ de nanom a wɔde wɔn kra wɔn mogya no wɔn were tɔm a Okuapehene yɛdi ne mpuntu ne nkɔso nti
wɔde wɔn ho bɔ afɔre gyegya wɔn kyirima ti ne nnɛ menom yɛfrɛ yɛn ho adehye yɛfrɛ yɛn ho akuropɔnfo yɛde frɛ yɛn ho akuapemfo zongo bɔfra wɔn a n'enyi bɛyɛ malamfo ne alaagefo ɛboya wɔn a tonto adakato alomi ne kɔreba wɔn a n'enyi yɛ alaagi sulenam malam den sheik ɛni tie akuropɔnfo mɔfra nnɛ yɛte ha amane ne ɔsomo do nti yɛresua yi nyinaa no yɛmfa bi nto yɛn nkotodwe yɛmɛ nka ha yɛnam som dae yɛntwehwɛ akyi ebia na mpanin nsɛm foforo bi sɛ aberewa bi ano sɛ ɔpanin bi ano sɛ akokora bi tirim na yɛbɛn na yɛbɛka bi aka ho akyerɛ yɛn yɛde toto ho a yɛbɛhu sɛ yɛnam kwan so anaa yɛrekyia daakye mpanin sa yɛtumi sɔɔ n'asɛm yɛde kuro no akɔnka no ɛde tumi ne adesuyɔ ɛbɛfa ofori agua tena asoso Okuapehene a ɔyɛ ɔmahene amfa nyɛ fewudi ɔbɛkora ne egua ne bran ama ne bɛwo no omu sɛ na ɔtoto ne nsa bɛdan me tɛkrɛma wɔka amamu a amamu ɛyɛ politics amamu ɛyɛ business amamu ɛyɛ governance wokuta saa nneɛma bi ɛsɛn a woyɛ leader ɔbɛtumi de ku anantew anaa adodankwa ɛku saa nneɛma bi ɛsɛn ɛyɛ adodankwa odi kan ogyina so ɛne ti ɔkyerɛ obroni ɔkyerɛ sante ɔkyerɛ kurɔbɔ ɔkyerɛ nkran ɔkyerɛ alata ɔtena wɔn so ɔde wɔn tete na akuropɔn adado dankwa tumi ɛna ma bible bepue wɔ Ghana bepue ɔbɛpɔ yi so ɔde snap de tuo kan ɛna wɔsi Salem besi Presby ɛyɛ Basra Soridan yɛbɛnya training college ɛde sitai ɛfa baabi a saa na do dankwa yi obedi ade 1811 the year 1811 afe apem ahawotwe ɛne du baako ebu adodanko di kan bedi ade ɛyɛ 1811 1826 afe apem ahawotwe ɛne aduonu asia mu ɛna ɔde ɛsanteban bɔ mpunimpu wɔkum ɔbɛko pra asase a yɛgyina so yi emu na yɛnena ɛsare kofi tɔi ɔko tɔi wɔ santefo tua no ɛwɔ baabi a yɛgyina yi ɛna ɔkora no akuropɔnfo ampa abaw wɔde ɔko no saa wɔn wɔtaa wɔn ɔpanin bi ɔde si bi ade wɔfrɛ no sɛkyi akomea anɔboa ne wɔfa bɛmuhene na wɔyɛ amane na wɔde hwɛ kuro yi so no ɔde ne ho si wɔ sɛ sarekofi tua ɔko no so fia ta asantefo ɔde nso bɛ ɔse borɔm bi a wɔfrɛ wɔn kwa pran ase ɔkɔgye n'ani so tuo kan ɔno nso tɔe ɔno nso wɔsie no wɔbɛ na atɔe mu nkwapran na ase wɔ no ne wɔfa asen adua no ɔyɛ bɛmuhene na ɔwɔ bese fitaa ne kɔkɔɔ ɛwɔ n'apiretu am wo kora no ɔsɛ wɔn so ɔsɛ n'agirai ɔmanyira ti odua bese fitaa ne kɔkɔɔ wɔ ne so wɔn yɛ santefo ku wie na ɔko no yɛ nkunimdi na Akuapehene di nkunim emu ne enyo odosu ɛde na kade nyinara ɛne yɛde twodira nne ɔko no dwen na wɔbɛbɛyi amu no ɛde abena bafie abɛpɛ korabea wɔ ha kan ne nanam no na bɛsi n'anyim ayɛ dua baako pɛ wɔdua na bien fitaa ne kɔkɔɔ
na nyimbo mu ye dua ba ko se na siwe yi na are so no dua ne ntam pae wɔ na tifi na fa so fita afa so kokɔ. What a miracle. Timpani to dua ne din besechem. Nkwapran ase ne wosie papa no wo dua ade ne wodo so. Enyin na sowe no. Timpani koto din foforo. Oga mfrɛ won kwapran ase bio. E mo frɛ ne besechem ase. Na won wo tinan wo de chiche be wase. Twa asa me chiche ase adu be busua yem. Wo de mawo. Man no wo donti. Nya wo na kwantia. Wo de chiche wo yem. Ya ye nam so yi. Ye nam so se ye ni djuba bi di. Na yere ye concert party bi na omanga hu se ye wa fase bi a ofre no Odwira na ye ne pe da bi. Ene ye da ye bo kwan konana no makura akasim. Ye konana no mo nai so. Eni ti ne etu da pa. Ye jadai, ye diadai, ye butu adai. Ye butu adai ananum wa boom. Ti wo hia fotu ene nsusu ho a wo nananum nai so. No se kodi adai. Ye bo pia kokora, ye bo pia brewa. Ye tie mpanin sem, no doma kuma sem. Sa bre ne bra, woni mpanin susu asem na ye ya adwere kire. Ye fa fatom, na ye de toto. Na fe ye momentum. Na mo nyina afiri sia pa.